we Crap TV after from the TFO, a Mamunia, and they are considered Mamma considered council. Ghana man and in a tribute and bring you grab me money while don't mem. Bring crap mud don't think or grab me na Britune. What can I say? Yes, Emerald. My private channel now, and when I could not switch ya, I have from the TFO. Na ye do want to crack just. It's after what I'm yet more papa by TV. So What are my best now with ya, which ya, a TV, a shafo. We are now, would you dinner to us what are your friend and Nepunias and Tiamitos one. When I'm here, we have to read to him. Miss I don't think Uncle Biakine. I'm a October Jampesi. On sort of sweeping. No way, but I don't think any. I will be up to San year breathing. You are here, but I was it. Yes, Embrano. We are Capina Britain. Now, Sanye, I don't think Uncle Bia. Not just say, so I be an out of bound. I'm preparing Korea with me, with my including Kakra. Now, yeah, jump motions of Adam. Yo, Primpri, I'm in Oka say day. The American said, the American feel fitias. When I'm here, I don't think Uncle Bia and Emma or to what I'm missing. Now, maybe I was Primpri, the Freha upon them. And then no more share. Yagua at the heart is any you rather than such no Saba Pepe, okay, Hannah Beguada, the Edu Afibia, never say, maybe Meji, and maybe some na Metiso, na maybe Sujano. No, pare, or ever I say, not just say a man of council, a man to show a Fudia, Hannah the campus, Jabe, Yaman, and Snowball for so Saba Pepe, okay. Whenever I ever say a cacao. Ubedi ade say kapumbe tu hene adonte anko bia no official yo ubedi ade say me de mani hwemu a na say mfie sia pepe muni me bedi ade 2019 am bedi ade ntina say me hwe na say mfie sia na me naturally say playing amani ekosi wo bi retwa to so asia we sabe bebe ye mo afisha pa fe kometi and they are consider team there share for we not them na ahwefo no do ma wo hwe mra fa ma metachi yo enne share wo mo an say enra yesu jano abi a chinyani nti ye be ma nkodwa aduan ye ma nkodwa aduan bia na fe Abusiana Tanase, they are June. Afina dying in Nimuno, they are Juno, and a near maybe so a two sing Efa, yeah, then also Juno. Senia Masobi Jani, Osumanian, and Swaso Nijano, a year Bantia, on Swaso Nijano. Yea, yes, October, Jampesia sing Ginara, I can Fayette. Pumano Sunginara, you know, Gia Sonijano, na Yvia Yakosro, Yen Nina or Campum, na Yaso, I don't Monday, Nafi, Yabia Pijao, a year of Drakeson. Not just a money or Kosu high and Atlantuma was short to ask if you are Sibi, okay, I see. I don't want to wait a BCS, I am here. Mabra, best one would dinner with your capitilla Ashafu. Chia Ovibia Mobibia Vishapa. Me and Uncle Biakini made a brain in Feme and Adadi people Kata. There I say, I read was it now, and the paper say about it, no better come up with. Nothing say, people hear me as I say, at Trampuma was short to us in our source of our money. A man of council, and there, Nana, Capina Brutune, or say I don't tell Cobia. Or a buga at Indonesia, now I can't send patch on wash or how no so no wash no with me, Abuya so wash no Abuya, no I can't once and as we are, but we are no got a witchy or so not to wait the Candia. And tea or to some fruit to be ramra. Yes, Ember no, or Adama, the best service, say, and then you know, a go body moon. Na with Mamma, I still got grassy,
don't think I feel over. We go on a bed then. You we are here. You. Medawase. Yebebugba wo eye ankase ahimfi wo enimwa eye ohene enimwa na afi yensua senia biwura kan no eye otoboja kwasi kan no ye wo mpene fudi a won atotase nti ama se ye bi pegya wo de erisisa nti ebe ne kuma aso yebebugba na ye dia kai amane senia amane so ti I need say, you need to care, yeah, but I never said to say, after now, you do medicine now. I am being behind offer so. There be okay. Maybe the other day, men frost road. Okay, but what's my fault? What's your fault? Okay, nice and repair that Diano. You. Equipium TV. Boss. Hi. Yo, I will Equipium TV. I shall for yes, I'm a more appreciate Pabu. Say the guy can you grab mem and bring brevo grab him in a blue to him. Nimping him. Maybe I never go our for her pantim. A man of council or Hanatas or number of Hatanasi. Yes, Embrano. They will call you now. Na iji abakwa kakra fa grab brew to or home peganism kakra. Ninty a man be grab him in a brew to him and a one bossy neade. I am copy won't make kakra mane kakra ne a one peganism. Yes, and local na onne pehne amarensa nimdi ma ko ada roma e be sele no ko en kakra na yidi nimdi wo yo menda bonse e ide men pehne wo min chen de meto ama ma pesa maka hina sisi mprempre o se ndire mo se o ye mecha me pehne yo ko ku mele yo ampa sania me hene kan sa leti que c'est beautiful ayefi esante mampom kontonji obu ehire kuma woni yefi na edu baabi no na esanse bia wontumi ntena ba ko ma wo bra di yananam efi esante mampom se wodun be kire ekuapemem na wo sha ase de won aprobo ni fi a bedu ayase kan kire ho na obedui na wodu ho no obo wan sese ko ho emu no ba se ye ne na bia ye frɛ no esantewa ofi ho so ono so di nani be kire beebi foforo nti oba ya bedu akuapem eye aburi na obedu ho no na oyo bia tampenti onni obewe na obewe na sebedori ani ye beautiful da odi aba ibenya ba bi tena wo eye kuapem di ebenya ba bi tena na e wo se ave wo wo ti okoware obradini joko ware obradini no ono ne be sha ase be wo enema di ne mo ni okan ho na ne bo wo no di kan odi esa ekumi di kumi no eba yes obetwa agwadi ama eye bretu ndi yana akunya dinga nkasa de efre no kumi esantewa na kumi ndi kumi esante akunya kumi esante ogba kumi sante egwa abra ebe sia na ebe sa bi o ebe se wasa bodu ni bi na ya tia so efre mi apesma kan hene kumi enu ami amsan ye akyame hene ewo bretu ebusuam yo wala ebe sia ba osu ye garden le kumi esante ogba ofi asante bampo yes embro no media wala no ebe se no bodu na wechi Equipium TV ahwefu uria na no hene kan yi onso version awo na odiaba na fere ye pian ese aboso na mega pai ila sigura nso mi dindi edukwadu mi jina ma bredu nyina ebusha ba no sa bredu kesi ya na no sa bredu ni hedi bana mi hwe ki bredu nyina ebusha ba mi sa wode portion bi tu hu bisaye ana na apese maka e wa asu kudu baby sani ana kana ye dia ware na ye ni bredu fu ne abrade fu ko ware no na obisa panko a efa so a yetumi di ankobia ewo adontimen ene na me pese me to aso kakra se ye dia ware
na abradefo nso wo ngegua na yeso ye wo yende wo fa ba bi no obi abusuam tie ya na ya ko to fa kakra wo mpanin egua no kodi enkwaso ndi kakra ohindi kankasa na oka yambusum bi e friend mu eku na ya abradefo na nso sibiri tufu ye nso na emuna odi mu akoten se be bi abradefo ye ne won di aware na wo ngegua na ba ko ya ti bia no wo se okantam ntam so yo konfo okom oboso na ndia obehwe na waboa na abradefo egua na tuma san aba ya na e wo se wo nintu odi mutintiman ma enyankamade e wo so ye biara na wotu sesa kwagie egua na bre abradefo na wo se otumi ya sa eninti wo she dato wo ye wo se wo ye enyankamade ahoro na ye kan ngani na ba bia kwa di ni so ko de ba bi na egua akudi nanso okonfuru bo amhoden na udi domanim komi ye nyankamade ama ofa egua no bre abradefo so na ya de kese ya ma wali ya na ne wa sa do wo ma wudi bia ni ti o bia ni ti ya ma wudi ye di akọ ya wo na manja ase ye no wudi awar ye sam bua wo mo kan wi hia na wo ya na wonya me adu nenso beautiful bua wo ma o ga pa ni be fi eni na ejira so ya ma se o me ba kase ni be ba do di me ma na wo se beautiful ye ni ko hia abradefo ku na ro na ye do ku fie na yo to bia na ne ku mesa ati o to hia nan e bresu o do ko kan wa hira o ti wo ma abradefo ni se obi sa me kwanko e fa so di adonti ni na ye bua abradefo nti ne wode akwa bia hene ne ma beautiful aye da shudi de pepe me se e bria na ne ku me santi o to hia nan odi akwa bia hene wa adonti ni mbisa na kakra wo e kan iyo abreda ase bele wase na ebedo mo suko kakra emi se ebese hu bibi kakra na tene se ukonsatia ye wo beautiful ha ben sem ti kire se won kra ne asafo me na wo bo egua no pen ne egua ho ban wo na won wo di anim se asafo no asafo ne adwumadi se wo pen ne wo de pen ne be ban pen ma e wo so a won wo di anim na kire se bibisasi ono wa be se bibisasi sa beautiful no won wo ye wa de shi bia na yo wo ma de shi kron pa me kai se me fro egua kasi na minya beyem fie bi enkura ye me kosi ebusu apanyin wo ho me boa me mane wo ho nyina me boa wo ano nti ye amani bia wo mo ba no be supporto ayi nyina yesom retie gba no kware na chese emperance ma okin enu ti na mo ma wo course wo mo ya mo egba mo ban ana wo ho de dawo ne wo ho de dawo senia na na pese makadi kan awaranti na wo ho de dawo nti wo mbo so mene mfa komen no fa brituni nti wo ho de dawo enye se ye kodi se adumani nti no ama wo kodi wo ho de dawo era zabra ye besa biu na ma kwa na besa na wo tia hwefo na wo bodi na bodi wi ana ya champo ntwe so ye frame na ofe kwafo apentem dikuro ma kwa na ma oye apentem dikuro de ye besa mama ya no fa eda apantem ene yumura blechu he ene oye ankobia he ma donten anyo fredem ntem kakra no se yo mo jade ne mo ma ko fredem o kana ya hwefo so atibi na chine bibi tutu na donten a o se apantem ene ebui ankobia ga blechu enso mi adantem yo edase ma ahwefo ne atiefo nyina akwaba eba nana kumiye santi otusia nan na odwira kese na ye akwasida kese waku apemenu ma obi biara akwaba eba sa adwumedi so yo nana ahemfo akasa se beautiful ena ye foro ankobia hene egwa wo adontimemu na egwa bia so wona atran enti beautiful a wobedom eku apemenu wo ma atran kese woni ama eye won konya eye epunwa tuntum ewo ene eburi apentem yaka apem amane ne amamra
na apentem na yɛhyɛ ase fi sane sɛ na kuma sante ɛwɔ mpesua bebree ɛwɔ akuapem anofo ha ebi ne yɛ onyaako kurom ebi ne nkunkurom ebi ne dumpɔm ɛne n'apɛ mu nyinaa na sane sɛ na apungba no wɔ apentem nti abere ne bere nyinaa ha na abusuafo no nyinaa boaboa wɔn ho ano na abɛhyia yɛwura nana kumi ɛsante ɔto anan na aboa na yɛ n'amaane ɛne n'amamere wɔ bura apentem ha enti afe nhyɛ ase ne nkɔwie de na kuma sante ɔmma ha koraa de bɛsɛ mpɛn dumien de etumi ba ɛma yɛhu yɛne ne nsa wɔ sudi mu ɛne abusuafo nyinaa nti aburi apentem de yɛne na kuma sante edi nsa wɔ so yie papaapa ɛwɔ amaane ne amamere ɛna ntoto ne nhyehyɛ ɛna akuapeman nyinaa ahobambo mu dasi wura bɛrɛ wase sena waka ne kwan na bɛsrɛ bisa kakra se na sɛ uka meti uka sɛ obosumia afubia na so ba obosumia baako ezo sɛ wa ma akora bɛyɛ dumien na asana dumien so na yɛ afu baako sɛ obosumia na so ba ha baako mepa cho yewu okay sane sɛ ɛhanom na egba kɛse ne wɔ nti meeting ahoro a ɛkɔ so nyinaa sɛ ankɔ aburidi a na ɛhanom ababuru apentem ha ɛha na yɛhyehyɛ sɛ adai bia nso ɛhanom na yɛyɛ bio nso mɛsrɛ sɛ ahayɛ na kuma asante ne bɛn mana mepa cho ɛha yɛ bɛn ɛna baabi a na nkonya atena wɔ no ɛbɔ abira kakra ne bɛn mu de yɛfrɛ baabi a wɔfrɛ wɔ si nkunkurum ɛyɛ aburi nsaano road no so ɛhɔ nso yɛ ne kuru baako a ɛno nso ɛhyɛ n'ase hɔ na ne bɛn mu hɔ iyo mabra ɛmi sɛ yɛba yɛn nso atwerɛ aboa ɔkyerɛ aboa ɛwɔ amfi baabi a ɔhene tena no mɛsrɛ bisa mama yɛn ho mpɛn nsɛm kakra bisa aboa ɔkyerɛ aboa nso yɛate no baabi nti bɛn wede yɛto ama obiara a ɔpɛ sɛ ɔma nsɛm yi aboa ɔkyerɛ aboa ɛma yɛn ho mpɛn nsɛm kakra na yɛato ama ɔkyerɛ hyɛ no ase sɛ woka aboa ɔkyerɛ aboa a na yɛnim kakra no sɛ ampa yɛn akraboa no yɛ aboa ɔkyerɛ aboa na ɛne sɛn na yɛkɔfa aboa ɔkyerɛ aboa tumi de yɛn akraboa yɛn ne na ɔluguanhwɛfo anaa yɛnim sɛ tetebere no na mmoa akɛse bi wɔ hɔ a wotumi kyerɛ mmoa bi yɛ pakyaku ne asebɔ no ne adeade sakraman nti abrawa di ni wan kɔ adidi a na mmoa bi ɛhaw no na yɛn akraboa yi a yɛhu ne sɛ aboa kyerɛ aboa yi baabi biara ɔde n'ani bɛkyerɛ no wobɛhu na aboa bi pɛ sɛ ɔkyerɛ ɔno no gwan no bia na wafi po mu ɔsebɔ na waba bɛkyerɛ aboa ko a ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɔno no gwan no wɔyɛ kukura na wapam wɔn na wɔkɔ abrawa sura na wɔde n'ani akyerɛ baabi foforɔ sɛ mede bi ma bɛkɔ adidi wɔ hɔ ɔbɛkɔ na wakɔhyia mmoa abɔni ara ɔbɛhwɛ dua bi akoa so na ɔsebɔ yi ɔda so na obɛhu ase wɔahuru asi mmoa abɔna wɔpɛ sɛ wɔtɔre no nwan no asɛ no na ɔbɔ ne ti nkwa no si aboa bi tumi kyerɛ aboa bi a ha deɛ te saa na ɔbɛ fie a na ɛwɔ sɛ ɔbɛka kyerɛ ne mma ne n'abusua sɛ saa aboa yi sɛ woyɛ ɔbɔmmɔfo sɛ wofiri kura na ɛsɔ bɛni no mfa dade nka no ɔne aboa a wɔsɛ yɛfa no na yɛde ne tu sa na sɛ yɛto apɛnten na sɛ aboa bi pɛ sɛ ɔfa yɛ no mu a ɔbɛtwitwa agye yɛn nti sɛ yɛka aboa ɔkyerɛ aboa a na yɛnim sɛ ɔko ma yɛn sɛ yɛnam po mu ne yɛde yɛn ho akɔ adidi ɔboa yɛn papaapa nti sɛ yɛka aboa ɔkyerɛ aboa a aboa bi ntumi mmu amfa no so wa hayum da wede yɛsɛ mmerɛ bɛnyɛ brɛmu na ase bɛmu na brɛmu yɛbɛpɛ sɛ bɛmu sɛ berɛbɛn ana mone mo pɔtwe mu sɛ mo ne abradfo hyia berɛbɛn na mo ne abradfo hyia na beae bɛn na mo ne wɔn hyia kan ana efidie no so na mo ne wɔn hyia koraa asena ware abɛm wede yɛbɛtɔ mo biara bi bɛpɛ sɛ ɔyɛ biara maabra wo ho asɛm biara wotumi aba ɛnsɛ sɛ beae ka mo ne wɔn hyia kan ana berɛ bɛtumi akae berɛ ko a ana o kan gate kurampo na be kai ɔhene bi din a wɔwɔ ana bi nsɛnkyerɛnne bi a ɛnsɛ hwɛ
say was neighboring on the bit my cassie. I can send a call, and so I can't say my. Then I name bring an apple to my car, Eddie Cancasana, or won't penny funny be dinging. What be I potting it? Bit my cassie, any better than such ya. Maybe to my cassie, a honey crew. I have bloody for crew. Now, when you beautiful dear shower. If it can be a way to make show, baby. Best name is I say, I answer to crack when members are now come from Crane and Moon Shy, and I bear come from one, and not Moon Shy, and I come from the field of Quack on field, and I'm Moon Shy. One connection. Okay, And I ain't one is shy. okay. But you know, now, you can say the Sachi, and you to me do, I can't say, any win shy, it dear worry. You may not say, and then sending our car, the I am was from an abra, football smoke fee. Nana was say, in your nay, the Sachi, and a shed of Marcy. Sachi, a shed of Marcy. She had been for an inch and 1 4 Bosman and Court Yana was saying, in your roof in Sachi. Won't sure no one walking to 20 room. Now a padia. Nipedia be found, now could be a bit in Branding answer if you're Sachi. And I get me say, You're not going to say, Mutua Asana Mutua as a Tumuno, a good Ben Namuri Tusa, as a for good and now be a good Ben Namutusa. Where will be maybe a chirim. I fell asaf. Asaf when you didn't understand chirim. Ti a pentem kunkunu. One in the pa, Nasa Asaf, Uguri. I said, there we Chirimwa, Chirimwa, Uburi, a chirim. I didn't young operation iron. Asaf, when you know, man, Padom. And what 1 year, chirim. You ever say this? Couldn't go furniture to one so about Chaban was a message the more one go for me, and I believe one, I'm you when I even every moment. the tenant said, say, my effort I watch up one of them. Shall see face and Mambo. A beautiful in Akrabua, ne Abua, or Trabua. The Yenny Chinto Funso, where I watch Trabua. It is simply What come 1 year, and read woman Sama. the Binti. The Naka crane, and one of fun. A Chuchakra, not it Brenedy, not in say about. Now, brother, Moja, a teacher, a chapra forever, and now that's here come back. And try forever. Hey, it's just more walk, link be a million. Yet, one of far. Come so say the amount of and I will fear you. Men can be a cry and found. Chinto. Oh, yeah, Nana Papa Semu. And then as a time at tipping praying, wait to me, I can say major if you chinto. I a friend of Fianoma. Menna, a Luffy. She is your young yo. Na said the other a bush champagne in a sicano. Mritie may be a crabby. Abe Silia one, yen want them. Na Chinto de CS here a Chinto as a man. Chinto here a crua a honor young bosom, a mweku, a walk, a wedding walk. Chinto a wedding walk, a honor mweku, a walk. Mweku can break to full guam. A granny bosom name. Say, yet be a fat of one. A mirror, a October Yampesi. Dijafo, ye, Obosuma, or can a brother for a bum, Sapa Pepe, and I am some beautiful young Bosuma, or can ye bum, a Mwekwa, or Chinto. But America Crevina said I'm missing kind of a year, Mariaba yet, Tom Cacra. But what in our own year, ye man. Young of us one young Janum fuel. Yo. Chinto Janaka, so I don't know of us. My sister. I'm a dinage. Never better money. Yo. Say a canto, Nana Canes, dear. Let you do. A beautiful crew, and Anaya Butria, Uncle Bia, you know, to so a being.
ɔkɔ tena hɔ kɔkyekye ɔman no nti anua no ma na wɔka na ne yɛ abotwe ho a Kinto ɛyɛ wɔnde no yɛ na ababio na ababio no ɔyɛ biretuni tike ɔyɛ biretuni na mo wɔn akyi biretufo mma ɛna sisi mu corona bɛyɛ wɔnde a na mo si ɛka abakwasɛm de a Kinto kuro yɛ biretufo kuro wankasa nse Kinto ho asɛm na mbɛka kakra to yewura de no so sɛ nana ya wotwa a ɔtoso abiem sene apɛsimaka hene kae no ɔno na ɔkɔkyekyere Kinto na ɔkyekyere Kinto a ɔde fi nsakye ɛna ɛnam nkonya a ɛkɔdii baabi na yɛkɔma wɔn a wɔma yɛn adɔntehene no ɛno so na ɛnam na wɔma ɛno na ɛnam so ma ɛkɔkyekyere Kinto na na yɛabotwe bere so no na mmerewatia bi wɔ n'ase a ɔde wɔn di dwuma a ɔyɛ biretufo a ɔde wɔn kɔkyekyere Kinto no saa mmerewatia no nipa bɛyɛ sɛ asia bi din menim wɔn a wɔyɛ biretufo bi na wɔn din bɛyi yɛfrɛ aberewatia baako si Kwasibia yɛfrɛ aberewatia baako si Ɔparebea yɛfrɛ aberewatia baako si aberewatia awo Amanfum yɛfrɛ aberewatia baako si aberewatia Ankyeamfo yɛfrɛ aberewatia baako si aberewatia Odede wɔn na saa tama wɔrefi nsakye na wɔakɔtena Kinto no na yɛabotwe fa wɔn sɛ biretufo mmerewatia a wɔde wɔn kɔɔ Kinto na mmarima a ebinom nso ka ho wɔfrɛ yɛn nana nka nso bi si Kofi Gygyafo na ɔka ho bi wɔfrɛ yɛn nana barima baako nso si yɛn Kwaku Wotere na ɔno nso ɔka ho bi a no wɔbɔ nana yɛabotwe a ɔtoso abien akyi dɔm na ɔkɔbɔ wɔn atran wɔ Kinto nti wɔ ne mprempren yɛka susu pi sɛ Kinto ɛyɛ biretufo Agrawala ma ɛbɛsere bisasi sɛ nana Kubi Asante ɛna ne biretu dɔm nyinaa a wɔwɔ apantem ne mmeammea nkukuro wɔn nyinaa no bɛsere bisasi wɔn atena nsakye pɛn daana wɔn nyinaa ntena nsakye pɛn ɛyɛ biretufo abusuani bi ɛna wɔkɔtena nsakye ɛna binom tena nkunkuro mu binom tena Adumpɔn first binom atena Adukuro binom atena Aboa Abien ansa na apɛntɛm na apɛntɛm ha wɔn frase apɛntɛm wɔ frase yɛabotwe kurom ne ba me nya apantem ɔdarma na ɛman nam so a onya apɛntɛm no saa tam no na ɛha yɛ abotwe kurom no na yɛabotwe kurom no wɔ anim hɔ ufi hɔ ansa na wabɛwura ɛha wɔ frase apɛntɛm no nti hɔ na yɛfrɛ wɔ si amanfo so na wɔdɔ wɔ ha no ma nwura bi wɔ hɔ a sɛ enyin ba soro kakra pɛ na dua no apa nta nti so obiara pɛ sɛ wosoma wo ba na obedi dwuma wɔ ne baabi a yɛte ofro sa apɛntɛm na wasoma ne se kɔ apɛntɛm hɔ kɔte wo makobrem kɔ apɛntɛm hɔ kɔte wo tomatoes brem ɛne na wofi yɛabotwe kurom a hɔ yɛ amanfo so mmara hanom no ɛna hanom din ne bɛka apɛntɛm nti ɛwɔ prempren ne wɔfra ha se apɛntɛm kakra so ne sɛ na ɛyɛ nwura apayenta nti ɛyɛ apayntem na ɛsan yɛ aduru ɛma tetefo no sɛ wɔde yɛ apemfoduru nti ɛmo hu sɛ saa haban na apayenta no mfa so wɔ so nti ɛyɛ apayenta ɛna ɛbɛdan ne yɛn namafo yɛ apantem ɛyɛ apayenta nwura na apayenta no nti yamde so na na dukuru di ne so ne na yɛka Kinto asɛm sɛ ne obi san yɛn no so ya na di na Kubi Asante ne biretu ebusua yɛ wɔ ha yɛnim Kinto sɛ yɛn kuru a yɛda so do kuru mu sɛ ne ɔkan ne papa asɛm wɔ hɔ abusuafo bebree wɔ hɔ nti Kinto di so wɔrusu abo ɔkyerabo a yɛne wɔn de yɛka sɛ yɛdɔ wɔn na wɔn so wɔdɔ yɛn berɛ sɛ mu yɛbɛka abom na anɔnkofa anyim na ahyɛ abusua no anuonyam ɛna sɛ abra ɛdɔ biara sɛ ti
Yes, I remember only with the mama. Ya potua de medi ya ma na ya twa se wi aso. Yo. Abra, I never expected them every And then they energy. If you say, so we just done. Na de nya chi we nem na ma we biam pe like I say e jaba you say jam so no e ya enye ade a e da fam nti na ade a chi de mai ye ba betra se ya ma ye bo ebi ni na me say ye ne ebusua ni be hia na ade chi bia ni ye ma bia e to si mo ebusua ni mu no ye bobu mo na afi ye mus anamo e bi tu a afi afidante sebre no yetumi akoye ni na busua ni nyina nso aye busua na nso yakosi dai yebidi e no nso aka ho Sabra de Equiapim TV ahwefo nyina ase Equiapim TV Pause. Hi. Go. Equiapim TV Pause. Hi.